Ma me mbra back na ɛna no mehwɛ sɛ kwaseampani wo ho ahi abɛtena ase. Wo ho ahi bɛtena ase a ɛna asɔre bi wɔ hɔ a na mo na sɛn na modwen sɛn na mo modwen wo ho ahi sɛ wo yɛ woda wo mpa so a ɛna wodwen anaa wokɔtena toilet so a na wodwen anaasɛ wodidi a na wodwen ɛhe na yɛ a wotaa dwen anaa wonwen koraa. Meda Ɔbɔadeɛ ase se ɔde ɛda soronko sɛɛ akyɛ me na kɛtrɛma ɛda bɔdwam na mogya redi me mu afurusane na me ne mo asan so ahyia wɔ Attention TV so. Me nso meda wo kra ase sɛ wogu so a ɛrehwɛ me wɔ Attention TV so. Ɛnnɛ nsɛm bi na ɛretwa gu, nsɛm a ɛretwa gu yi deɛ, ɛyɛ video bi aba abɔnten a kyerɛ sɛ ɛnenam nam nam hɛ ɔman Ghana social media yi so a sɛ ɛretwa gu saa a, ɛyɛ ɛɛ ɛɛ Apostle Antwi ɛyɛ sɛ waba fa ya hmm wo ho ahi. Apostle Antwi abɛkeka n'adwene paa de akyerɛ wo ho ahi. Mom yɛnkɔ na mom yɛnkɔ tie ɛyɛ audio no a kyerɛ sɛ ɛretwa gu wɔ yɛ social media so no mbra. Wondwen koraa. Deɛ woyɛ deɛ kame ayɛ sɛ wondwen koraa saa na mehu ayɛ sɛ wondwen koraa. Ɔbɛtena hɔ a ɛna asɔre bi wɔ hɔ a wokɔ mu a nea ɔbɛte ara sɛ adeɛ bɛkye na nkurɔfoɔ gyina abɔnten su ɛfrɛ IGP yɛfrɛ wei yɛfrɛ president yɛfrɛ vice president ma obiara nkɔ hɔ. Ei, wo ho ayi. Adeɛ a Reverend Askawusu Bɛmpa ɛna kɔtua 50 million ɛde ma um, yɛ papa um, um, archbishop sɛ ɔmo mfa nhyehyɛ adwuma wei ɛmfa ndi agradaa nti ɔmo ana kɔbɔ paa ma obi bɛgyina abɔnten bɛsuuyɛ no ɛnɛ deɛ wode make case sɛ moahu mawie afei moahu sɛ Ghanafoɔ nyinaa bɛhu sɛ na mo maame no dam no na mo fight ma no because maame no hyɛm na yɛ koko ma mo na wotumi ba live bɛyɛ four times ade ti na ɛna wɔn ba live yi wɔn sɛ agrada ka kyerɛw sɛ atwa no wɔn sɛ ɛnɛ tiktok na nenam tiktok no kora mi mi bɛ mi ayi wo afiri hɔ wo mɛ mi ayi wo afiri tiktok hɔ cause tiktok hɔ wɔn nsɛ mfata hɔ wate aseɛ afei deɛ kyɛ sɛ filter na ehunu amane yɛn no watwe filter na to so twe filter no to so na ne fake ntaade yi dwa gu asoɛ mpani ɛnɛ sɛ wotumi kɔ youtube biam Hwɛ sɛ Yakomea ne ne kunu bɛtumi asan de sika abrɛ wo a. Waseɛ mpɛ ni, wɔn Germany wɔn tu srɛ gye dama. Ɛtwitwa wɔn koraa sen wo. Wate aseɛ? Enti obi antie o. Now, kwaseɛ mpɛ ni wei sɔ camera. Pɔsi Adebra Nyankopɔn nhyira wo bebree. Wabie star ama yɛn. Adɔfo a mobie star mehu no Nyankopɔn nhyira mo bebree. Wo ho ayi bɛtena ase a, nsɛm a na yɛkasa a yɛn mu binom ne asisie saa bere yi yɛkasa a yɛama Yɛn ani nyinaa si yɛ. Yɛbɔ dawuro ne yɛn ani nyinaa si. Ebue Ghanafoɔ ani sɛ adeɛ esi yɛ no ɛyɛ scam. Ohun ayi ba no abɛsɔ camera. Dabi, ɛnyɛ scam, ɛnyɛ scam. Na ɛmɛ nwanwa sɛ nkurɔfoɔ sɛ saa abonzigifoɔ no sɛ agradaa yɛ ungrateful to ohun ahi because ohun ahi fight ma no. What kind of fight? Ntɔkwa bɛn na moka ho asɛm no? Ma meyɛ sɛ mehu saa audio no a, sɛ me delete yɛ a, ma delete koraa me ne wo gu so mɛkɔ akɔhwehwɛ aba. Ntɔkwa bɛn ɛna wo ho ahi ɛkoma agrada? Rather, agrada problem akɛseɛ paa na wɔnya a na ama ne ho koraa yɛ ahi more ɛwɔ cells hɔ no, na kwaseampani no ka ho bi. Mesan ma m'akwaaba de ba Attention TV so ɛmoa mu piesie ɛyɛ TV and radio presenter ɛba ba nkyɛ sɛ meba a na mɛma abɛdendɛn gye sɛ nneɛma a ɛretwa gu ɛwɔ yɛ social media so na da biara mede ɛbɛsom ɛyɛ me man Ghana. Mepa mo kyɛw a mo subscribe channel no ɛma me na mo nshare yɛ videos no across all the social media platform no so ɛmfa ɛma me saa na momfa mo comment no mbra ɛyɛ comment box no mu mɛ readi de ama mo fɛfɛɛfɛ na mo like page no nso so ma makra mo ndase ne yɛsan ɛbɛhyia wɔ Attention TV so.